Into sia me a ya no mama hu ba bia ofri kasa bia mete but wo sia me abontia na ye beka radio se de CJ so me hwekra ne kasa do ben e na wote den oh no bobodin keke so bia mete twi mete oh say kwa ne de ya kan kasa ya e na de me ba ha so masuan kran no chese ya nisa but mi sabe nkran asem CJ me sao kasa ben bio me so me ya de French so me ya de pa what the French me ti French me no so me ya de na o say me nya ma dwe say me ka French o radio so no pen me ka French kasa bia ni hon ma me ka apart from aka no me pese tie 40 de me ka na se nti no CJ yate bonjour bonjour monsieur bonjour dan bonjour monsieur comment ça va bonjour comment ça va ça va bien et toi bien thank you thank you na no ntimi kan no friend Tétin merci beaucoup Tétin Tétin CJ ni mo drum bon oshi David oh ano panchi ari ya kan zawana ewia yo shie oh anopa good morning e mo kan okra unim unim say oshie good afternoon ubisa me okay opa yem fan kran nye newspapers no yem fan kran that be percent 40 say mama kai ma American mother na me continue oh de mekwaba na amesha se na ye hwe the worker ted una babia no te say obi aka jetem no so ye French kasa why ntino na wate ase na CJ mama fa sha se o daily guide wate wo share daily guide anim ha se ya o mampade akufu adoda ha na microphone si nanim against nsem ya no power di mu nkomo ya no na omo eka ho asem e wo ha ne se say atwene mu a o twen ese Supreme Court ebesi ginaye be decide na ja ono so de ne sa ahye bill na se no eno ho asem eda ha na mame ayokobotwe so na caricom wonya wo mo support omo chitaye daily guide abomu amane nyina ya de amount no de won saka kenkan mame why kenkan mame pepepe na dodo no ano o hyemu a Ghana oswafo no hye amanan sem so ye mame seli ayokobotwe na sese ye kasai no wanya support e de free 12 Commonwealth Caribbean nations wono ma wo mo e de eternachie so beba abaye the next secretary general e de ama Commonwealth no enti eno ho asem e de ha sei a wo mo ayo ma ho boa ne bibia so beta Ghana chi na o mo chese problem ni nyina no ene se Africa wo hwa asa yen hyeda enyi ye ho sa yen sorte ye ho out sa ahun eno na ye mpanyifo ne akwakwa hodo mu nyina kan bobom so kwata akire chese no nti no mu nyina Tiger na chi no wata Ghana chi dia na seli ayokobotwe na wo mo na chi e wasa kwan no so na delegate ani mu enie na CJ wonim se da obokrata yi ebo amane ese wo hwa yewura Henry Cote any achievement a woye aneoma woye dwuma woye se ya baton pesua so anase na oye enkramanta mi suafo no ne nyina da obokrata ya kuncha won sakon the voters eye patro page 5 ho asem nyina e wo the hog da obokrata ya ni masei ya chese echeche mu niema bi a woye etidifoni eda ha na meboso tewtew e de mawa ayawa so central mrase bedwani honorable Henry Cote ya omo chese de waje wachire no eche obi a na oye vision obi a no wani sode hunu na empuntu so da na koma so wose emfie be se wotwene keka kɔ ya wono abedi ne dwuma e wabato mpasua ne so no omo chese ne ma bebre no a eba no se infrastructure suku adan ene de keka ho a woye akwan nyina no papa wabomoden pa na bridges nso so a wasisie akɔne abadie buses nso so a ene lorry stations a wasiese honom ne ade eno so da bokratai eka ho asem na enyuma wama job creation de bebre no na the hawk cheche mu e wo ha de ma wo no na mamemfa wo enko day break da bokrata mu Professor Ade ye mame Frema akosua Frema osai opare Mrs. na Professor Ade chese
ɛbɛyɛ mfomsoɔ ɛde ama ɔmampani ɛbɛdi akyi ɔno na etu frankaa ɛde ama NPP alleged Dr. Mahmoud Bawumia ɛsɛ ɔno ɛbɛkɔ akɔyi chief of staff ɛsɛ ɔmɛyɛ ne frankatuni abɛdi akyire wɔsɛ ba no sadeɛ a na ayɛ sɛ Dr. Bawumia pɛsɛ Ghana 40 asɛ sɛ ɔmampani akufo adɔ ne extension ne tɛtɛm na mamuo na no pɛsɛ san toa so nti sɛ ɛyɛ ɔmampani abɛdi akyire bɛyi obi a ɔbɛyɛ ne frankatuni a ɔma nani ɛna hɔ yie paa wɔsɛ maame akɔsua frima ɔsɛ ɔpare ɛnyɛ a choice for a running mate a MPP betumi de nakɔ na mo 8 na mo pɛsɛ mo kɔ breaki no wɔn betumi breaki wɔsɛ ntumi mmɔmpo ɛmma ɛyɛ MPP ɛnya abaro dodoɔ ɛno ɛne asɛm Professor Adom eka ewo ha na no achi so no afenyoma ken na ekasa wo ha o say anti-gay bill no afempo na ebekwa koduru omampani enchen daybreak da bokrata anim no na Professor there ensan nsem ni bi nso eda ha na da bokrata the inquisitor chesa you warranted Omo chesa asema Professor 7 ade kan no ase agenda bi tachire ene wode keka sansa nsem no enti the inquisitor achem die enti a omo chesa na enimpo so kansa asem no ya wo kan ye no na Owura Martin Kwaku Ajemensa Kosa Local Government and Rural Development Minister designate omo chesa ene na okọ the vetting no enti ho asem da ha ene wabiemu yantam e wo kratafa the bokata ne fetu so enum enana oye ene kwakasa e wo Morocco okokasa ba sexual and reproductive health rights ewo my Ghana mu eti ne wodnani akire mu a okwakodi sa adwuma no so ama no aye kama the anchor the Obakrata da se yemidi ewie ama ho na Zoom Lion any graphic eno ma hyase prapra kofodua se nyambo otena eho na nyambo cha Ghana nyina ni eho na ekohye esanse so mampani ka se afibia no eye ye fa ho dadie ene sede ye hye sa da no edi no no omo de manta bia nti afi na dura poe mantem so na poe mantem so kwa na hinkro no yekofodua wo mo chese ne se de mo prapra krom siesie monten so chese kofodua ye fe pa udu ho a na hunu sampa kofodua flowers no o ma hye mukina eno so wo ha na sije unsa homachin ya beka se da Bokrata ibi diaba ya na wo chese GPRTU ene ahyenkafo e wo mayimu no eso mo ebetoto asentuade mu nyame adom a ya woda ebe ko 7th March eko ebetutu mo ha mu chiche mu aduasa eye 30% GPRTU trese enye no kre esa sentuade wo mo ebetutum na sese yimpo na fere mo bekwa kosia aye asoe ya mo ehwa kone abade so Ministry of Transport no na wo mo ne o madin kobo na afa wo mahunu sade wo mo besi ginan na fa ene eye wo ha mu chiche mu dodo asa ya de wo betum a wo mo de beye adwuma nti de anko da Bokrata nso amane a wo de ba no na chese de wo tie ye no wate atwuma mpacho to wadwin mu kosisa wo mo ne Transport Ministry ebe kosia din kobo no asentuade ntum bia ni ba bia ya eba de anko da Bokrata anim okay. CJT wesu na mijana medida Bokrata mu amane boni nyina no CJ medi asia ma wate